me de otumfo asante hene se me Ajimambadu antoso mienu do man hene bono president ma otimi yesa nipa we man hene abra menha na sese befa danwa wa mesori makonwa na bonofo bede mam
Owura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi. Duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi. Tontonte ye no nsane ye fa. Nyansapo. Aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam The family ne honhon hia na America sa Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.